Ne dan, obiara ne dan, obiara ne dan. Ah, club nankasa bɔ mo ho ka han one place ama mo tua mo Obiara base. Obiara han ne dan sɛ ne yɛ wɔ na ɔmo yɛ ne saa nipa two three ɛyɛ ba team ne nyinaa wɔ baabi baako a, I think sɛ ɛnyɛ, because obi aware a na ebu a team na ma no single room a na ɔma mmienu na ɔmo abɛsra na so ata se ne yɛrɛ so ba ebu a na play bi akɔka asɛm ne etia ne yɛrɛ na nti ase anyɛ adwuma. But at least nipa no wɔ ne two bedroom mu na ɔno ɔmo yɛ bɛyɛ mmiɛnsa bi na ɛwɔ efie a ɛyɛ good, because yɛ wɔ na ɛyɛ saa na n'akyi na mɛ ne so wa ne Stephen Nyako ne yi na ne wɔ fie, obi ayɛ okay. Wa ba aduru extent sɛ saa wei no sɛ nka bebree yɛ kɔbɔ bɔ na afei de nsɛm bebree pirepire na ɛba. Nti I think sɛ obiara nya ne yi a yɛbɛboa ɔ, but player deɛ, ohia yɛ results. Ɔbɛma team no results ɛne hia. Ne private yi deɛ ɛwɔ hɔ do, coaches no ne mpanimfoɔ ɔmo tu yɛ fo. Nti wo player no deɛ woyɛ nyɛ no, wo na wonim so ɔyɛ ase. Nti ehia ɛna nyɛ deɛ wo wo hyɛ player no sɛ na sɛbi player no ɔbaa akɔyɛ deɛ ɔbɛyɛ na sɛ ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ ɔbaa akɔyɛ. Nti ɛnyɛ keeping players no together no na ɛbɛma team na yɛ right na yɛ keeping players koraa together yi deɛ na ɔmo agye ama akɔtɔ. Nti yɛ senior men foɔ no first na ɔmo te sɛ ɔmo na efifi fie baa so ɔmo na ɛbɛyɛ great yi ɛma team. Nti no ɔmo hwɛ wɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomdwe bɛba ɔsɛ ne si ɔkyena si yɛ sɔrɔ problem so ɛna ɛha adwene. Agye, meda ase pa. Ɛda ase.